Osia for mo bibi akwa Sojaman Sikafi so and Sojaman TV so promoting subscribe to channel see like video no na share say the be unu abi nso nsa beka bi na di ani nyina etimi edi abom. Yes, another brand new week and Monday, and as usual your another game no Nla Vag Monday, Nla Vag Monday. Nti enhwe de offer ye Nla Vag Monday no. Enhwe setup way transfer from midweek to Nla Vag Monday. Nti enhwe midweek year 2019 event number 832. I saying so I took 58 or 4 box position. 58 4 box position. Good. We are and over to 28. We are 28 no to 86 86. We are pen over to 9. Until from 28 no to 28 last box position. 86 4th box position. 9 center box position. Until we are on 84, which is the second box position. Once we come a diagonal into a pick away last, a pick away fourth, or pick away center, into probability. So before we know, I was 84. I was pa and so into or 209 also as I 60 73. 60 73 our machine into probability say event we a bay adwuma I was pa I was into Mr. Pomodin na etwabidi. Pomodin na etwabidi. Good. Into enhwe current na into over current of Nla Vag Monday na say eno aye no. Bonso abeto event number 85 abeto 58 of 4 box position wa ha. Owe epe eno abeto 28. Owe epe no to 86 86. Owe epe eno ato 9. Then we have 60 73 our machine. 60 73 our machine. Yes, into also we there was yemfa event enkodi. Yemfa event enkodi. Good. Now here another setup being so ewa ha. We also a transfer from national. Transfer from national, as you can see here. Year 2009, year 2009. Event number 2412. My also to 67 or 4 box. And over to 72 center box. And over to 53 or 4 box. Second box position. Into when so called diagonal. Or pick away fourth. Or pick away center. Or pick away second. Until probability. You call for 58 58. 58 58. Ewa hasing. 58 into about 53 also. On also has 36 57 our machine. 3657 our machine. Yes. Into also probability say event ebekono. And also was ropa. Yes. Enti ana me kase wunya strong event I was finding another strong event to it. Once we same setup ni bia no abe no ha. Enti say we ebekọ a gate bia we nso ebekọ. So nti wasi join no na edi nya bi edi na enhwe say event no obekọ bi ma ema guso kama pa 84 33 89 75 18 kama pa saa so na the gu enso so 58 71 77 78 55 eno so kama na ma men confirm figures ni bi emfama ewa ha. I mean confirm figures ni bi emfama ewa ha sin. Okay. Nti enhwe setup bi nso high. We nso transfer from national year 1991. Event number 1480. Ahanso me hu say to 86 center box. And I pick 74 center box. And I say 60 our machine into a way there over 58 double tray no na egum our hazing 58 double tray na egum our hazing and 89 good sorry and 89 into over here event we so no first event I'm we na double tray 89 negusu ha
389 na gu so ha. Wobɛhwɛ second event no so a mekyerɛ wo no na no so na 58 na ono so odem ɛwɔ ha sen kama ɛwɔ hɔ na no so ɛdem hɔ kama ɛwɔ hɔ. Good. Ɛhwɛ yɛ other setup bi nso ɛnsa fa confirm figures ni bi ɛwɔ ha. Good. Yɛhwɛ we nso yɛ transfer from national hɔ no na bi event number 1641 ono so ebeto 31 ɛwɔ ha. Owie a penalty 21 ono owie a yɛduru event we so aha so bɛba na yɛ 384 na no so egu so ha. Ɛna asa gyina ase ha beto event number 1645 no wabeto 3145 sorry 3125 owie a penalty 74 ɛde abɛlock event no nti na kyese ɛno so yɛduru aha no sen na no so 8433 nti wo hwɛ we a mekyerɛ wo sesie ya ɔno so ase ha no mo 1484 no ɔto sanga 3 owie a beto sanga 9 ɛna wasɛ 57 ɛwɔ machine ɛno so yɛduru hɔ no mo nti yɛbɔkɔ soro ɛna yɛbɔba fam ɛde abɛlock event no obɛba na 38958 obɛba ha so na 384 na gu so yɛmla high ɛba ha bɛba na 58 no na ɔda mu ha yɛmla ha bɛba na 84 na egu so nti na yɛ event no ni nyina ɛyɛ gye papa nti mane ɛmto ɛngyaw twabidi sɛdeɛ da Vag Monday deɛ wonim sɛdeɛ Sugarman games tie ɛwɔ Vag Monday ɛka japa nti mane ɛnsan ho nkɔ yɛbɛsame ayi yɛ long term no yɛwia ne abi yɛ best 5 yɛwia ne yɛ best 3 so the best 3 ne yɛ 2 dalet yɛbɛkɔ for 84 3 ne akɔ for 84 free ball nti twabidi emane anto ansa na wabɛka sɛ Sugarman kan yo bomodin na twabidi yes twabidi yes nti say na ye game for Vag Monday no atie nyame nka ho amaye kwatinti ahode wo bye bye.